President Mahama ababe dada Ghana for adefe defa sofo adefe Ghana for mpanyimfo enei onya tumi no de ope ene ode ye ene sunwan ha oti hanom na wo ye business a enkoso dumu so asan ba sunwan ha menim se wotiefo omutie me bedi ho adanse a awie ya dum kanea eno aye dum kanea nti we necessary no regional minister enhwe na onye enkanea ne soso ne bo akosoro ensuo eho ayeden ensuo ba ko ana omampanyina akofo adopen so uyi 50 pesos a obenya sachet water menu anom no ene president Mahama penso uyi 60 pesos a ba ko na obenya ba bi wo kra mpa eye 1 cedi enu to hwa no ma eko ene aho kire se de esi baye manfo so a ene galamse atu atisa mawura se mekasa me ho eya na me ne watiefo ye ni ye na me de manu si wo menchia mu no menchia no no hwe mawura asetena mu ne abrabo aye bo no ho se wabrabo mu nsem ekoyie emawa hweyie na wamfa hoahoa wo ho esese wo kai babia na wo firi anyame de waba beduru ha hwe na anu yai mitie asembi efiri panyini ba ko ho a owo bunu mantam ha in fact menya enka wura no ankasasa yenya masa panyina me twe wadwen de wadaro ma me emra ye nkomo ye public concern wadaro me buru ye program ne ye Ghana nkomo wadaro me buru ye pese ye difa Ghana hono ma Ghana fo nkomo susu nsura hwinehuna pa ebre ne susu Ghana nkomo susu nsura hwinehuna Ghana nkomo nsura hwinehuna medas na emom nkomo a enka Ghana nkomo ho so ye pese ye bedi ni wo Ghana mamu nti medas emesha ase afiri ho enra demonstration a moye no panyini na oka wo mo a eboabo adoma no conveners no ehu na masem ne se MPP fo munsura hunahuna ne munsura hunahuna de munja na mu hunahuna mo na monkyero mo se be ma nsinsuo mu wie ansa na wa kire ne mema sem munsura hunahuna de a munye din na monhwe ne hunahuna mo na monkyero mo se me wudi si mbatwa wudi gina mbase but mu ye hu demonstration denti na mo si munsura hunahuna na mo ye demonstration. One second question, why na ehunahuna mo ekwan ben so NPP ye osono kokuru kwa manyoku osono so achi eni aboa osono achi eni aboa eno nti ontumi hwinahwina osono mane nyeyi. Okay, it is not for nothing ena ye ti ya manyoku no ye de osono ene gina se enya ahyenso de so ho ye tradition ba bia ye free ya ba be dru hanom a NPP eye party a ye ni adi eye ni adi for party unim de ntia giso ochrim ye nyankopon na ye som no mawura wa maye the spirit of timidity ho my money pa ye tebo no wamfa bia nua ye mu tumi ye titirafo ana wadaro ma this are your words, they are not mine. NPP for nim before ye nya to trafo. Okay, President Mahama kire party o ye to trafo Ghana o se ono ni party a o free mu no omo di moja hwiaguo na teye. They were born from revolutionary root. Revolution bia so ni wa akoso o man mu ha moja ngufo eno ntu o se bas unleashing of violence ye nya wuru kasam nya to trasam a obia ni ho a obetumi aben NDC to adaro meburu ya yesu ban te se President Mahama ne party ono an describe omosa mawura Ghana eyo man Ghana ya nyina ya gye ato mu se kabi mami nkabi enya di bedi adwuma eno na ye gidi na ansa na kabi mami nkabi no eba begina no mawura ye nananom meme nana ene wo nana ede omumoja ehwie gu fom ansa na kabi mami nkabi no eba begina na wo kan Hebrew fo nwoma etinkunu ni nchichemu aduonu mienu Hebrew chapter 9 verse 22 a ose ere kame ayesa ade nyina na odi moja ate ho prekope na se moja ngu a kaboni fafire ni ho enti ye nte ase ne se moja ye nananom de gu honom no ede ma aye no ye be ye liberated from the days of old. Mahura ye nka bi nhyiemu
President Mahama'S ba ye bosha akese bebre no hye ye free say eno necessary eyade a or prioritize ebi ne emabu no so oba be mo nnwuma de friend 24-hour economy menwie ya otie white youth organizer emabu no hanadwen omo pa adwuma omo nya adwuma enti aban no ntumi fulfill sa aboshe no adwuma ba ko nipa miensa na eba be aban no eka ayi ontumi nyai obetete nkane aso oba ontumi nyai LGBT hunsem obetwam automatic postings for nurses a teacher for control license exam so far bosha o hihye ye nyina no erekamia ye se etoro ne nada na aban ne ayeden adi a kire Ghana fo na mom di aban no atu nani asisu kese pa opeso ye ne se so ye NPP ni na o kire wadwen se eye Facebook ana se ye de yete anu ma ya kan bia na ye de yensa kan me nya bosire mu ka metu mire a kire esie okay mawura ya frem rantie bi fanti comedy omo no wo TikTok omo kan asem bi a aban free say oni omo nya adwen ya chimrantie ne ye omo ayakayaka de omo koto afiase emo omo da omo bi ne ho 10 good days ebi mo so frani ntoma kakra wi abo omo da omo janan ebi mo so kura ko mu 2 weeks ebiem ya fra brantie bi adenta kumi ono so ye NPP activist eko kan asem bi omo free so omo ne nya adwen omo chie ya nkasa ya nua chairman Kwame Bafo Abronye eko kan asem omo free so omo ne nya adwen omo do omo nsa kekan ebo born ntohwe eye na yakayaka de eko so okuruma se Obama poku ya ase eko fa mfonyini bi obi adi nkan ya share dada na odi yi abanya sutire hisu blowers act ye che no eko anadwo da so mo ne ne yire ko second round wa body ho adagya na odi ni ti ato ne yire mpoku ya so because kan tworo no se ma o yire mpoku ya nya ofe na NDC for the national security for akobu buse Obama ne pono wa bra wa board ja ache no de ne ko odomfo bi na ye na dom se de bi mu bua Yesu Kristo omode ntare be kata ne ho no sa pepepe na ye nya sa nko de ne ho de ja ne ko ebiem ya nkasa ya nwa Abubakar Yakubu ya boni samrani baba amando mawura taya kura baba amando ni bi na kambesi tuo enti ya ka omo betima ye ku atu omo ye gu a baba amando is not fit for that yase baba amando akwa se LGBT no mampanyine share bo no onhwe so no on fight enti all kan nsem no odi mfonyini bi agina ho e de amane kasa na all kan mawura ye ma baba amando so ene enkenan a de ne ko ye ne ayakayaka de de ne fa mawura Ghana so yanim say ya de kabi mami kabi na ye adwuma white mu na esu amra article 19/1 DC so ochi obi a mani hu ne bone ya waye ayakayaka de baba amando fam ya tra ho ntime mpese mesa aye very well wa mawura Bible kan asem bi se wo producer be bo me a asampa no se de mati utwero ye etinjichemu eti aduonu enum ne nchichemu aduasansia no de kon Bronyisi Matthew chapter 25 verse 36 downwards. O say, "Ekomo me na wo bre maduane. Me koda afiase na wo besra me. Na me de dagya na wo kata me ho ntoma. Eno hotini ni bisa ni wura se mi wura na bre ben na saa de wo eto. Eno o se de wo ye ma wo nwia mu nkomayi no. O ye de ma me. On the reverse, that means that dear wanya ma wunyan wanya ma me mawura de ekoso no ukosu seka o se me manti enye minti ensasa etu obi na uyi wani so koto se aboa bi ati wunua so a ye kase sore yeso ye nkase sore me so okay obi so bo ne nyom se sasam to me aka bi ma me me ho kire me aya aboa me mawura enu ntina se NPP fo ye gina Ghana mamra so a ehye bo se
we have to be bold to resist oppressors rule. Okay. Enti ya ho say no oppressor ena de ni rule ebuye kum. Na ade ba ko a eyare ho sem ne say President Mahama'S ayeti ase say nsemboni bi akoso wo man mu happen. Enti ono de o de resetting ena eba. Enu nti ayesa apam dada no mfonso ho nti apam dat mono no eba be siesie. Nanso obi a ono no ba be ya resetting no mawura adane ne ho Yesu Kristo die awu no ena wo ba be nyane no. Criminal libel law ya bonus enwie ma ya to atwene no. Wasan kwa akofa e de aba. Nti na wo kasa na ya che. Enti na sese ya sikire asia aduasa miensa. E kire aban se the all ye no ye law abiding citizen. Ye mpesa ye de mra be hye yensam. Because one hwe ye china bi no. So policy ni bi ba say order from above say yancheme nkwa. One hwe yankana wo mfi a mebie nkana ni so omonkwa abontin ko didi. Ye mpesa bibisa abisi. One hwe na police ni so mensa. Me win said ye manya na ntwinam. Ye mpesa sa de no besi because NPP ye de mra ene tete. Mawura ye to my Ghana how ena Rage Government Hospital abrante bi a friend say Ralph the fellow Ghanaians ekọ hokoya urukasem prepra nkrofo ho nurse for ye o mayaka de health minister krati hu committee ya nchi abrante ye hu ba bi asem ni kosi. Okay. Tamale Government Hospital obitumi ko to hospital mu deny people access to health care. Oye NDC fonti yamfre opia antoto oma no. Okay. Mo amafidi so na mete se health insurance office kra no omo koto pono because manager wo ho no omo bonyu so. Mawura yamfre obia. Enu nto hwe ade a ekoso. Any procedure ye de omo afifam ye de NPP for afamu a. Na se ye kan ye ho bom. Ye kan ye ho bom because praye uyi ba ko anebu kan ho bom ukan bom a emu. Enu nti enu ene ye fapem ne ye bota ye nti a ye de ye oye kire no. Okay. Na na ye pese ye kire aban se ye mema ade na ye bu omo nye Ghana fo ya nanu abi na ye di ensu a ye di dware omo nanu abi na ye dware moja egu omo no blood group no na be different but enu abi na ye wo. Some of us we have a testicular fortitude. Aden ka mo be chiro mo bibi kakra watiwa Ye betumi aye saade no nanso mawura enye ye ntete ye no no enu nti ye de ye paasum ye pese ka bi mami nka bi no na ye de di adwuma enu nti na ye yi saa ye yesa o ye kire ni oyene no ebiem ade ba ko so na san tie ye demonstration na chi ni say NDC for believe in the philosophy of probity and accountability. Enu nti bo sha o mo share Ghana for no na ye pese ye twe aban adwinsi so say koko akuafo so mo bo se wo ba wo betu boho amo mo wo mafuom wo ba ye no afi baako ya ready budget me ye di mfie mienu sika ama se di boho baako kura ni wa watu no koko ofuo bia mu to adada o mo. Okay. Omo sika wo so be mo omo 70 million koko bag baako no mawura wafo omo sika wo so be ma wo beton bag no akofo ado time president time no na ye 31 million usi esua oba ye no wo de 25 million mawura bo so me mako enum ni akire ye ntwi akoko akuafo ka ye mfo om koko sika ne ma wo ti ye twe aban adwena si so se okan na onye ebiem aban san hye Ghana fo bo ni titiro ene wono oye adwuma ewo teacher fo aso oye eya nim enwoma sua aso oye ene ayaresa aso oye so oba automatic posting for nurses and teachers mawura besi sabri amene okasai College of Education aban ba won fa nipa nko for the first time e bin sida a teacher fo mu gufie a nurse fo mu gufie aban no mfa wo mu adwuma omo aya fo mu adwuma so eye adwuma o makatwia ma nanso President Mahama'S na busua de omo didi entini atwe aban adwuma sisu se so de omo ye no eso nyame ani ana me da se be samba so be samba ye na ye bofo
ene de ene nam gu apa ah bo fo be ma kwa bo atwitwa wo nam na aka no ba bi atwitwa duro no wo de fa factory ho anse hwe anu nti atwa sanfo nyini we nyina akire aban se galamsey ya ekoso no mawura asefi mo galamsey nti ahwiri Ghana fo adehye nwotwe besi sa abire galamsey gusu a ekoso ayensu eho mirase mesamba wo ho na atoa so ene omo de krata ba beto abonten se omo kwa akobɔ nipa asu kura omo nya nsu mfa mo nipa asu asefem eti de ekoso oman mu no mirase na ye gina Ezekiel chapter 3 verse 33 a osese oye na bi ba oman ne so na se wochiman ni hu a ese so o hye totorobentu no yi kroma no asutiri so sa pepepe na nura mo hye totorobentu party ya hye totorobentu yi o mampanyini jo Mahama ene ne NDC party no asutiri se de akoso ne nye na de omo de ye no so no eya hunehuna